yɛpue fie nemo Yebedu yɛdan no efiri tete obi nkwatii ɛnapa nkesuapɔn abapɔn ne awotwaepɔn mmaa nkwa dabiara da na abrabɔ ahyɛase na awie nyinaa kowie ɛna so dia ɛnanom Akenkensenku munim mpempem bedi mpempem bɛnom mpempem bɛhyɛ mpempem bɛda mpempem befura nyinaa so mo fa nhoahoa mo we Ɔdomankoma nhyira mo daa. Before bread, hunger, language, or identity, she exists. The first climate, the first provision, the first instruction, the constant. She alone converts void to life, blood to bone, silence to heartbeat. No system, law, or machine can cross that break. Milk before markets, touch before medicine, vigilance before governance. All survivor borrows her blueprint or collapses. Rivers, forests, stars repeat her law. Carry, form, release, irreplaceable, irreproducible, non-delegable. Fathers begin lineage. She manufactures existence itself. Treat everything absolutely bare, and what remains, sustaining all, is mother. Ɛnanom muhuro kom katabang de ho santrangwa awia ketekete madom pimpim didi media ni jesru nkubo setu atrambu afrum patatu asompanga di okronga from ya chei. Yɛda masio, yɛda mase.